Yankopɔn ɛde ayeye ɛne na ase kɛse ɛma wodin ɛne wase bebree sɛ Awurade mo buru ho ɛdɔɔso nti ɛne waka yɛ nyinaa yaboa no fɛfɛɛfɛ Awurade abehyia mu ɛwɔ na sɛ ebetie wɔn mu asɛm Awurade na mo bebree so ne siesie sɛ de bɛyɛ a yɛbɛyɛ ma ɛwɔ mu yɛda wase wɔyɛ ne Awurade Yesu din mu amen yɛda Yankopɔn ase na ɛne no yɛpɛ sɛ yɛn nkyerɛkyerɛ a ɛbɛboa ebi ɛnade kyerɛ anasɛ ɛna nkyerɛkyerɛ no emu ɛdɔ kakra nanso mi nɛbɛ sɛ Awurade Yesu a ne moburu ho ɛdɔɔso nti no ɔma yɛn nyinaa yɛnya ɛnteaseɛ na ne yɛpɛ sɛ yɛkasa fa wɔn a Onyankopɔn eyi wɔn ɛtoo hɔ Paris nation wɔn a Nyankopɔn eyi wɔn ɛtoo hɔ na yɛpɛ sɛ ne yɛkasa ɛfa ho ɛno sɛ yɛn nyinaa deɛ yɛnim pefee sɛ Onyankopɔn deɛ onim biribiara a ɔbɛyɛ ɛfiri mfitiaseɛ akyinnyɛ biara ne hɔ Nyankopɔn nnwuma nyinaa ɛda Awurade anim sɛ wɔkenka Nyankopɔn asɛm no wɔ asomafoɔ nnwuma ɛti ayɛ edunim nkyɛmu du nwɔtwe hɔ a ɔkyerɛ sɛ Awurade nim biribi a ɔbɛyɛ biara firi ewiase asehyɛ ɛna Awurade nso yɛnim sɛ ɔyɛ all knowing and all seeing God Awurade ehunu anim biribiara na afei nso ohunu biribiara ho ansa na yɛwɔ no ɔkenka Hebrifoɔ nwoma no eti na nkyɛmu ayɛ edumiɛnsa a ɔkyerɛ sɛ abɔdeɛ biara ne ho a ɛnna adi ɛwɔ Awurade anim biribiara so ɛplee ɛwɔ Awurade Nyankopɔn a wɔte aseɛ no anim na deɛ mɛsɛ ɛdi kan ɛte aseɛ no sɛ deɛ ɛfa nkwagyeɛ ɛwɔ de sɛ no deɛ Onyankopɔn adi kan ɛyɛ ho nhyɛ nyinaa ɛde to hɔ asɛm a wɔde bɛhu ahoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mmɔbɔ ɛne ɛberɛ a wɔde bɛgye nkwa nyinaa no wonya mmɔ ewiase wɔ koraa no na ɛde Nyankopɔn adi kan ayɛ saa nhyɛ no ato hɔ koraa wie praise God na ɛnɛ no yɛade sua mu no yɛse yɛbɛkasa fa wɔn a Onyankopɔn ayi wɔn a ɛde bɛɛ ato hɔ anaasɛ wɔn Nyankopɔn ayi wɔn ɛto hɔ ne yɛka ne saa deɛ a na ɛyɛ awoɔ ntoatoasoɔ ahodoɔ nyinaa mu asɛm a deɛ ne mo ka no yɛka sɛ bi Nyankopɔn ayi nkurɔfoɔ bi ato hɔ deɛ a menka awoɔ ntoatoasoɔ di akyiri ne wɔmɛka ɛberɛ a ɔman baeɛ anaasɛ nnipa a yɛatena asase wɔ so nyinaa ɛkɔsi ɛfiri awoɔ ntoatoasoɔ di kae ɛkɔsi na wie nyinaa mu no nkurɔfoɔ a wɔmbɛnya nkwa no Onyankopɔn adi kan ayi wɔn ato hɔ ansa ɛna ɛyinhyɛ bi yɛda hɔ a nnipa biara ntumi nsa na ɛbɛyia sɛ yɛn nyinaa yɛkɔ ban burum no afei bi a ɛtumi hunu deɛ ban bɔ no nso ɛka fa ho because Onyankopɔn di kan ayi nkurɔfoɔ bi ato hɔ nnipa bi wɔ hɔ deɛ a wɔn di kan nya nkwa koraa ansa na Nyankopɔn ɛbɔ wiase nti sɛ nkwagyeɛ no deɛ ɛnyina sɛ yɛka nyamsam kyerɛ wo a wogye di ɛnɛ ɛna Nyankopɔn gye wɔn nkwa wɔdi kan koraa gye yɛn nkwa ansa na wɔbɔ wiase na ɛno nyinaa no Bible no yɛ okoo mu deɛ meka ho sɛ Bible no ɛyɛ okoo mu deɛ a ɛwɔ sɛ yɛka yɛn ano to mu na sɛ Nyankopɔn asɛm akasa sɛ Awurade adi kan ehunu yɛn si ayi yɛn to ho ansa na wɔbɔ wiase deɛ a ɛna na medidi na wɔn nso bɛmɛ agye di sɛ ɛneɛ sɛ predestination wɔ hɔ deɛ a ɛna there is a destiny sɛ nkrabea nso wɔ hɔ na ne nyinaa no ɛfɛ sɛ yɛkɔ mu no afei ɛhwehwɛ mu yɛbɛdi kan abie nyamesɛm no akɔ Romanfoɔ nwoma ɛti a ɛyɛ nwɔtwe anihyɛmu 20 nwɔtwe wakɔsi 30 Romans 8:28-30 na yɛnim sɛ wɔn a ɔdɔ Nyankopɔn no ade nyinaa di boa wɔn ɛma no wie wɔn yie wɔn a wɔnam ne tiri mbɔ afrɛ wɔn no na wɔn a wɔhu wɔn siɛ no wɔyi wɔn ato wɔn so sɛ wɔn nsa ne ba no esubae na wɔyɛ animonyam pii mu abakae na wɔn a wɔyi wɔn to hɔ no wɔafrɛ wɔn nso na wɔn a wɔfrɛ wɔn no nso wɔbu wɔn bɛm nso na wɔn a wɔbu wɔn bɛm no wɔasɛ wɔn animonyam ɛmi sɛ deɛ Paul ɛka na ase no nneɛma nnum ɛna Onyankopɔn ayɛ ɛwɔ ɛfansɛ bi ayɛ ho ɛfa nkwanyesɛm ho deɛ di kan no Onyankopɔn ehunu yɛn si yɛyɛ nti nkwagye yɛ nya biribi a accidental bi sɛ bi nipa bɛnya nkwa akɔyɛ sɛ lɔki bi na ɔde nya nkwadaa bi odi kan ohunu yɛn si yɛyɛ oyi yɛn ato hɔ
ɔfrɛ yɛ obu yɛ bɛm ne wahye yɛ animuonyam na ne nyinaa nso no ɛnam ne tirim bɔ so Onyankopɔn ɛna bɔ ne tirim ɛna wɔyɛ hyɛ deɛ meka nyinaa to hɔ sɛ nkurɔfoɔ a bɛgye wɔn nkwa no ɛkwan sɛ na ɔbɛfa soɔ wonyam ma wɔwi ase no ɛna wɔtena aseɛ ɛna wɔhwɛ nipa a wɔn bɛ wi ase nyinaa wɔn nso nim biribiara ɛna wɔyɛ ɛhyɛ a ɛfa nkwagye asɛm ɔto hɔ ɛna Paul ka na asɛ ne sɛ yɛnim sɛ obiara a ɔdo Nyankopɔn no deɛ ade nyinaa de bua no ɛma ne wie wɔn yie nkurɔfoɔ a Onyankopɔn ɛbɔ ne tirim ɛfrɛ wɔn mo Onyankopɔn no ɛnam ɔno ara ne tirim mpɔ so ɛfrɛ wɔn mo no deɛ biribiara bɛdi aboa wɔn mo ɛna wɔsɔfoɔ no ɛkyerɛ ne sɛ apart from sɛ Nyankopɔn bɔ ne tirim afrɛ yɛn no ohunu yɛn sie yɛ sɛdeɛ nka mɛka sɛ obi bɛware a na wɔhu ababaawa no sie sɛ ababaawa wɔ ne bi a mɛwaa no kyerɛ sɛ wɔhunu yɛn sie yɛ ɛna wɔhunu yɛn sie yɛ no wɔnka aban bɔ no a ɛna wɔyi yɛn to hɔ afei de wɔyi yɛn ato hɔ na wɔyi yɛn to hɔ na menam wɔka wɔn asɛm sɛ wɔhu yɛn sie wɔyi yɛn ato hɔ na wɔyi yɛn to hɔ deɛ a afei ne wɔso wɔfrɛ yɛn ne wɔfrɛ yɛn na ɔfrɛ yɛn wie deɛ a na afei wɔbu yɛn bɛm na sɛ obu yɛn bɛm deɛ a na afei deɛ wɔahye yɛn animuonyam ɛno nti na Paul se nkurɔfoɔ a Nyankopɔn agye wɔn nkwa no nipa biara ntumi no to wɔn mu ano na nipa no ehu ne si yɛ ɔbɔ ne tirim ɛna ɔfrɛ saa nipa no ɛna mɛka sɛ wɔyi nipa no nso ato wɔyi nya wɔn no na wɔyi na ato hɔ ɛna yɛwɔ ne bɛɛ wiase a ɔbɔ wɔn nipa nyinaa ba asase wɔ so no ɛna afei wɔfrɛ saa nipa no ɛna onipa no Nyankopɔn nso yɛ dɛ bɛɛ ebu ne bɛm ɛna Nyankopɔn asɛ ne muonyam na saa nneɛma no mu nyinaa adaadi wɔ nipa bi abrabɔ wɔn deɛ a ɛbɛyɛ dɛ na ɔdasani bi a ɔwi ase anaasɛ bɛtuma no saa nipa no ɔma na ayɛ yie ɛni na Bible se wɔn mu a Nyankopɔn wɔn si yɛ no onipa ntumi nyɛ dɛ bɛyɛ ɛnsɛ wɔn mo amen ɛdi yɛgyerɛ sɛ wɔn mo bɛnya nkwa no deɛ wɔn mo de kan anya nkwa no wie ansa na yɛbɛtena asase wɔ so mbɛsɛ wɔn di kan anya saa nte aseɛ no sɛ Bible no aka to wɔn sɛ Nyankopɔn di kan ayi bi ne mo ɛto wɔn ansa na wɔbɔ wiase ɛdi nkwagyeɛ no deɛ wɔdi ansa na wɔnya mmɔ ɛmena wɔbɔ asase wɔ nyinaa wie na afei wɔnya mmɔ onipa mɛtena asase wɔ so no na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛsiane sɛ Onyankopɔn deɛ onim adeɛ nyinaa na onim ne nnwuma a ɔbɛyɛ nyinaa no na nnipa bi wɔ hɔ deɛ a na Onyankopɔn ahunu sɛ nkurɔfoɔ wɔ deɛ daakye biara no wɔn mo teme ne a wɔn bɛtum ne kaba wɔn bɛgye masɛm wɔdi nti yɛnya wɔn ma wɔn nyɛ papa anaasɛ bɔne koraa no na Nyankopɔn ayɛ dɛ bɛwagye wɔn nkwa wie na yɛbɛkɔ ne nyinaa mu na menim sɛ saa nneɛma bɛyɛ mmiɛnsa enum a meka wɔn asɛm deɛ sɛ bi a ohun yɛn si yɛyɛ na oyi yɛ to hɔ na afei bi a wɔfrɛ yɛn na wɔbu yɛn bɛm na afei wɔhyɛ yɛn animuonyam no deɛ nneɛma mmienu deɛ predestination no deɛ sɛ bi a wɔyi yɛ ato hɔ na nipa ntumi ɛnsa no ɛna afei wɔn ho yɛ asie pɔsin no wɔdi kan ɛho yɛ asie no deɛ ɛne yɛ ne anim wɔ hwee Nyankopɔn nko a n'anim wɔn a wɔn ho wɔn asie Onyankopɔn nko a n'anim wɔn nso wɔyi wɔn ato hɔ na ɔfrɛ no deɛ yɛhunu bimbo no nso yɛhunu animonyam no nso yɛhunu na saa nneɛma mmiɛnsa no de ade wɔ yɛ abrabɔ mu a ɛna yɛhunu saa mpa ɛne wɔhunu yɛn si yɛyɛ ɛne wɔyi yɛn nto hɔ sɛ n'asɛm yɛ dɛ bɛyɛ ɛkaeɛ no na yɛbɛkɔ Nyankopɔn asɛm mu ne ahwɛ bebree na mebɛ sɛ yɛni kan ɛmiyɛ Bible no nkɔ Efeso anaasɛ ɛmi Efeso ti baakɔ ɛnihyɛmu a ɛyɛ mmiɛnsa ɛne nan hɔ Romanfoɔ deɛ ne yɛnwiɛ ɔgɛnkan a wɔn se nhyira nka Onyankopɔn yɛn Awurade Yesu Kristo n'agya a wɔde wɔn mu nhyira nyinaa hyira yɛ ɛsoro hɔnom Kristo mu sɛdeɛ wɔyi yɛn ɛwɔ ne mu ansa na ɔhyɛ wiase aseɛ si yɛn nya ahoteefoɔ ne nipa a wɔn ho ni asɛm n'anim bibi kaa ne wɔn sɛ de baabɔ no kaa ne nsɛm ansa na Nyankopɔn bɛhyɛ wiase ase no na wɔde kaa yi nkurɔfoɔ bi ato hɔ wɔbɛhyɛ wiase ase no wɔnya ma wiase wɔ mu no na ɔbɛfiri ne dwumadie nyinaa ase no na nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ a na Nyankopɔn de kaa yi wɔn mo ato hɔ ɔbɛbusa mo sɛ na mo wɔ fan Onyankopɔn deɛ nsɛ onim deɛ ɔbɛyɛ nyinaa nti wɔnya nyɛ ne biribi ana deɛ ɔbɛyɛ nyinaa wɔ n'adwene mu ɛni nkurɔfoɔ no nso Nyankopɔn bɛgye wɔn nkwa no wɔnya ma wiase ɛma wɔn nya mɛtena asase wɔ so no
na wayi wɔn ato na onim wɔn ɛwɔ ɔno ara nkasa deɛ bɛyɛ nnadwene mu na ɔbotae a odi wɔn to hɔ ɛkyerɛ sɛ nkwagyesɛm no a yɛka ho asɛm sɛ Nyankopɔn ebi a wɔasiesie baabi ama yɛbɛkɔ heaven ne alade nyinaa no deɛ ɛho asɛm no nyɛ na ɛsie ɛnyɛ berɛ a ɔman baeɛ no ɛho asɛm de kaa koraa asi ansa na ɔman koraa yɛ dɛ bɛyɛ ɛba wahwɛmmoa ayi wɔn mo a wɔn bɛtie ne ne yɛ dɛ bɛyɛ agu hɔ awie na ɛberɛ nsɛm no wɔfrɛ wɔn mo ɛna obu wɔn mo pɛm na ne nyinaa nso yɛba so nti ɛhu saa sɛ Paul kyerɛ sɛ odi ka yiyɛ wɔ Kristo mu ansa na wɔhyɛ wiase aseɛ meka kɔ ahoteefoɔ o wɔn te a agya no nhoma te wɔn mu no Onyankopɔn di kan agye wɔn mo ansa na ɛba nsa bi a wɔn soma nipa koraa na bɛka nkwanyesɛm koraa kyerɛ wɔn mo anaasɛ ɛbɛda adi wɔn ani soɔ edi kan si wɔn mu koraa ansa na ebi ebesi ɛba nsa bi a honam so ɛbɛkɔ so abie Bible no na afei ebi yɛ yɛatoa yɛ asɛm no so na tumi aboa ne nyinaa yɛbɛba ne nyinaa so yɛnkae adiyisɛm eti a ɛyɛ edumiɛnsa ɛnyikyɛmu a ɛyɛ nwɔtwe ɔse na wɔn a wɔte asase soɔ nyinaa bɛkoto no wɔn a wɔamfi ewiase ase hyɛ antwe wɔn di adwama a okun no nkwa nwoma mu no ɛnɛ bɛba wiase wɔ mu a tumi bɛsɔre wɔ asase wɔ so na ɛnyɛ ho ayɛ ntasɛm na ne yɛ kanti na Awurade yi mu no deɛ Awurade kan ne nsɛm nkurɔfoɔ bi a yɛn ne kan antwe wɔn mu di anhyɛ Awurade Yesu Kristo ne nkwa nwoma mu no ansa na yɛ bi a yɛbɔ wiase no wɔn Nyankopɔn ani kan anye wɔn nkwa ansa na yɛ Nyankopɔn ɛbɔ wiase no wɔn deɛ wɔn bɛbrɛ wɔn asɛm atumi no a yɛbɛsɔre na tinyɛ bi yɛ ne ho that says the Lord Awurade na wɔsie Awurade Nyankopɔn ɛna aka ne ha sɛ ne deɛ sɛ deɛ yɛhu fi mu no sɛ nkurɔfoɔ no Nyankopɔn bɛgye wɔn nkwa no before sɛ Awurade bɔ wiase no ohunu wɔn si yɛyɛ oyi wɔn to hɔ na afei ɔbɛfrɛ wɔn wɔ ne berɛ nsɛm mu na bi wɔbu wɔn bɛm na wɔahyɛ wɔn animuonyam no ɔfa nwoma bi ɛna wɔtwerɛ saa nkurɔfoɔ no nyinaa di ɛwɔ ne nwoma mu ɛne nkurɔfoɔ bi wɔ deɛ adi ka kyerɛ mu di wɔ heaven koraa ansa na yɛwɔ wɔn mo ebinom ɛwɔ dan wɔ heaven ansa na wɔn na wɔn bɛ wiase na ebinom wɔ so wɔn ni da biara wɔ hɔ nti wɔn deɛ yɛwɔ wɔn bɛ wiase wɔn deɛ kyerɛ sɛ nkwa yɛ ne nkwa deɛ wɔn te ho asɛ wɔn mpɛ na wɔn nyim Nyankopɔn so nwene wɔn hɔ nti ebinom wɔ deɛ a wɔn yɛwɔ wɔn saa bɛ wiase nti wɔn deɛ wɔn di koraa nkɔ Nyankopɔn wɔn koraa da ɛsiane sɛ Nyankopɔn wɔyɛ Nyankopɔn wɔyɛ all knowing God wɔnim biribiara wɔyɛ all seeing God ɛna wɔtena ase ne wɔabɔ ne tirim ne wɔahyehyɛ ne nneɛma nyinaa atoɔ kama ɛna wɔfa ahoma bi ɛna ɔde n'ani kyiri fɛ wiase nyinaa nsa na wɔbɔ wiaseɛ sɛ ababaawa wɔ mu daakye wɔte me ho asɛm a ɔbɛgye masɛm wɔ di ɔde nwoma toma so ɔbɛsuro me ne wɔfa ne nwoma ne wɔatwerɛ nnipa no din wɔ mu na ebi a aberanteɛ wɔte me ho asɛm ɔbɛsuro me ɔbɛgye masɛm wɔ di ɔbɛgye abɔne yɛ ne wɔatwerɛ nnipa no so di wɔ ne nwoma mu ne wɔtintim nyinaa wɔ ne krataa mu na naadeɛ da ne hɔ ansa na wɔbɛbɔ nipa ama nipa bɛtena wiase mu wei de meka kɔ a awoɔ ntoatoasoɔ ahodoɔ mu dwumadie o na sɛ wɔn nyinaa di wɔ ne nwoma mu nti wɔn di ne nwoma mu no deɛ wɔn de wɔn ntumi nya nkwa wɔ wiase nanso na ɛnneɛ ntasɛm Awurade Nyankopɔn nko a n'anim wɔn odi ka atwerɛ wɔn din wɔ ɔno ne nwoma mu na afei okay yɛn san nkae Nyankopɔn asɛm wɔ Revelation 17:8 yɛrɛ deɛ Bible no nso ɛka ɔse aboa a ɛwɔ no no dabi na ɔwɔ hɔ na afei deɛ ɔni hɔ na ɔbɛfiri ebunu mu aba na ɔbɛsane akɔ ɔsɛ yie mu na ɛbɛyɛ wɔn a wɔte asase so a wɔamfiri ewiase ahyehyɛ ewiase ahyehyɛ antwerɛ wɔn din nkwa nwoma mu no ɛnwanwa so wɔn no sɛ aboa no sɛ dabi na ɔwɔ hɔ na afei deɛ ɔni hɔ nanso ɔwɔ ha asɛ wɔn sɛ Bible no afei wagye atum pefee sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi wɔ deɛ a yɛtwerɛ wɔn din firi wiase deɛ bɛyɛ ahyɛseɛ praise God nkurɔfoɔ mbɛnya nkwa no Nyankopɔn di ka twerɛ wɔn din firi ewiase ahyɛseɛ nti yɛnya wɔn na wɔhyɛ yɛfunu mu no ne Nyankopɔn di ka agye wɔn nkwa ansa na yɛbɛwu aba wiase na nkurɔfoɔ nso a yɛntwerɛ wɔn din wɔ Awurade Nyankopɔn ne nwoma mu no nso nkurɔfoɔ no bɛ wiase no na wɔn yɛ ɔyera mpa wɔ Awurade Nyankopɔn deɛ bɛyɛ anim biribiara ntumi mmoa wɔn biribiara na wɔbɛtumi aboa wɔn because nkwagyeɛ ho nhyɛ no Nyankopɔn ama na si awie na obi ama sɛ na nipa koraa no kwame so ne yɛfa baabɔ no koraa kɔ nkurɔfoɔ nkyɛn koraa kɔyɛ deɛ bɛyɛ because wɔn mɛnya nkwa Nyankopɔn ahu wɔn asi awie anaasɛ wagye wɔn nkwa koraa awie daa bi ɛne deɛ ɛnyɛ wɔn nsɛm a
wodi awura woni mo mo ya hwe mo di wo Nyankopɔn ngoma mu woni mo mo Nyankopɔn yi wo mo sieye ana Nyankopɔn yi wo mo to wa na so hu wo mo sieye ne mo de wodi woni me se enkofo a Nyankopɔn yi wo mo to wo ana hu wo mo sieye no wo frɛ wo mo nya call in the moment ya wo nya call what see ani bi no we say Awurade Nyankopɔn no na betu mi ne kan wa ba no then God justifies you what see Awurade Nyankopɔn ne na wo bra bi mu enye me kan ko se mra won de hu mu de wo ye ne ma nyina to awie na fa nipa betena wiase nipa betena wiase bebre nipa dos bebre awon do aso ko na awon do aso oba Onyankopɔn siesie asɛm ade baje awon do aso bia mu nipa be ebi nkwa eniba won na bia wo ha na soma no wani nipa ma na ba ne bofo na wo soma obi aba na ode nkra bi aba na nipa bi anya call yate ofra bi na eni na yate ye no a ye to mi ne ka ba ye no ene wo bra fi no ka won asam nkyere na yate ye wo firi ho no afi ye ba de a na fa Nyankopɔn abu ye bem na fa enifo bio Awurade anim because afa de enhyɛ no a ade Nyankopɔn di ka ya to ho afa ho nkwaje ye ho no afa na enhyɛ na eba mu afa wo benya call the first thing abenya na say engofo Nyankopɔn ba di wo nkwa no Nyankopɔn di ka ye wo call and the voice of God abatie Awurade Nyankopɔn na ni abatie na betu mi ne ka ba Awurade Nyankopɔn nkyɛ na ɛyɛ ofrɛ no afrɛ to yi ato wi a no afrɛ na fa nya ba wi di a na fa Awurade bebu ye bem afa se bia enema bi e fa kro no awara saye edwamo awudi sam ne sana ma wo na no yate ye wo afrɛ ye nya bibio na fa di ye di bi mo Awurade anim ye ni fo Awurade Nyankopɔn de eba anim na fa Awurade ahye anim onyam afa di Awurade ahye ndi wo se anim onyam de eba hunu se Nyankopɔn ahye anim onyam obu ya ma eba hunu se Nyankopɔn bu ye bem ofrɛ ne eba hunu na ma wodi kai ye ato wane die ono nkwa na nim wɔtwerɛ yɛ ti yɛ wa ne nwoma die ɔno nko ana na de ebe enim eni enkwaje wo yɛ no Onyankopɔn ama na de ka yɛ de ebe asi awie enkwaje wo yɛ de asi awie kura na yɛbɛ kɔ so awɔ Awurade Nyankopɔn asɛm mu yɛbɛ nka Romans 4 nso Romans 9 Romans 4 enwoma eti yɛ enkron enifemu a ɛyɛ nka yɛ enifemu ensia ekosi edumi ensa ho na anya sɛ bi Nyankopɔn asɛm mu atu ebi sɛ anya wɔn a ofiri Israel mu nyinaa ne Israel nanso anya sɛ wɔyɛ Abraham asefoɔ nti wɔn nyinaa yɛ ɛma na mmom Isaac mu na wɔbɛfrɛ awasefoɔ ebi sɛ anya wɔn ama ne Nyankopɔn ma na mmom bɔhyɛ ma no na obu wɔn asefoɔ ebi sɛ bɔhyɛ asɛm no nie afidasa sɛ mɛba na Sara nya ɔba na anya yɛ nkɔ na Rebeka nso na ɔbaakofoɔ a ɔne yɛ agya Isaac no yi nsɛyɛ na onya nwoma na onya nye papa ana bɔne no de ɛbɛyɔ na Onyankopɔn tiri mu a ɔbɔn no eyimu asuo no atena hɔ na ɛmfiri enyuma mu no ne mom ɛnam ne fere so nti ɔsɛ no sɛ ɔpanini ba so akuma no sɛ de watwerɛ sɛ medɔ Jacob na metane Esau Awurade asɛm nie deɛ wɔka na ha sɛ titiri paa deɛ nie agapani Isaac ɔno ne Rebeka ɛna mfa sɛ deɛ mu firi wɔ braseɛ wɔn a wɔm ne Nyankopɔn ɛfa so de yɛ nsɛnsɛnnie bi maame no tam onyin sɛyɛ no na ɛnkɔkoa mi ne wɔ maame ne yam ntaafo mienu na Awurade Nyankopɔn di kan ɛka ntaafo no ho asɛm wɔn mu wi ase ba ne de wɔn yɛ nyinaa odi ka agye baako ne baako de ne ho yɛ ne hekura wa wom ɔta no kora fra wom yɛnya ngo no ma wi ase mɛto ma ne yɛ nganga akwa ne Nyankopɔn tamfo ne Nyankopɔn ta no the baako nso de wonya ma wi ase kora ma yɛ papa anaasɛ bi ɔmɛ yɛ ade yɛ tene kora na ogyina hɔ sɛ Nyankopɔn kora ne dɔfo ne wale ɛdɔ no ɛdu Nyankopɔn dɔ de efra wo mu amen na emra ana Paul ɛkyerɛ sɛ Paul asɛmbo eribi a esiye ana ɔsomafo Paul ɛkyerɛ sɛ deɛ Nyankopɔn agye Nyankopɔn de yɛ saa ne sɛ sɛdeɛ bɛyɛ nipa bɛte ase sɛ ɛnkwanteɛ no enyina sɛ nipa bɛ wi ase a papa yɛ ba bɛyɛ anaasɛ bi a vansɛ bi a ɛkwan pɛ bi bɛfa so abɔ yɛ bra ɛne Nyankopɔn gyina so de adegye yɛ nkwa ne mo egyina Nyankopɔn no ne tiri mbɔ so odi kai ɛyɛ selection ansa sɛdeɛ deɛ nti a ɔma a ɔyɛ saa ne sɛ sɛdeɛ bɛyɛ ada sama bɛte ase yɛ no sɛ ɛnkwanteɛ ne fira wo mu ɛno nti na Nyankopɔn di kai ɔka Jacob ho asɛm sɛ Jacob de ɔyɛ medɔfo ndi akwa ne yɛ nwa akwa ne nya ma ewi ase koraa no na ne din sɛ Nyankopɔn ne nwoma mu na ayesa wo so deɛ na ne din bia ne Nyankopɔn deɛ bɛ ne nwoma mu na yɛsɛ we deɛ Nyankopɔn no ɔbɔ ne tim ne wayi a de bato ɛnyɛ sɛ bia Nyankopɔn do bi kyerɛ bio nyɛ saa ne yɛbɛsɛ yɛka yɛnya saa adwene deɛ na akwa mbɛso yɛni wani ho nimdeɛ ntira ɛbɛyɛ na ɔbɔ adeɛ
ewura mo wura ne betumi anya odama bi na watena time bi nom na moment ya na me ka kire mo nse ni ba bi wa ho ba wiase no papa ya de papa ma bi da biara da wọ́n de bọ̀ne nkọ́ na wọ́n bẹ di nsàmọ́ne nkọ́ ankwasi asam nkọ́ na wọ́n bẹ ni owiase ẹna nipa bi wọ́n nso a wọ́n bẹ wiase nyinaa no na ehu bi ɛwɔ mu ɛna mi ka na sɛ if there is predestination there then there is a destiny sɛ ampanyankopɔn ayi bi no to wɔ deɛ na sɛ nkrabea wɔ hɔ na sɛ nipa ne bɛ wiase no okuta ne nkrabea bi ɔde bɛ wiase Jacob bɛ wiase na ɔnkrabea bi na ɔde ba Esau nso bɛ wiase na ɔnkrabea bi ɔde ba na wɔn nyinaa wiɛ no baako bɛkɔ Nyankopɔn nkyɛn ne baako nso akɔdeɛ bɛyɛ ɔsɛ yɛ mu because baako di yɛ wɔ Nyankopɔn mu sɛ wodi wɔ Nyankopɔn mu di a na kyerɛ sɛ wɔ fie wɔ Nyankopɔn deɛ bɛyɛ na ahenni mu na wɔ ahengua wɔ Nyankopɔn ahenni mu na wɔ ahodi wɔ Nyankopɔn ahenni mu because wodi wɔ deɛ bɛyɛ ne nwoma mu na odi ka yɛ ho yɛ sɛ de to wansa nti emra Jacob ɛne Esau yɛnya ngo mu wi ase no na Awurade ayɛ dɛ bɛyɛ ne wɔyi Jacob koraa na ɔka ne ho asɛm ɛna Paul kyerɛ sɛ nkwagye no deɛ ɛfiri deɛ bɛyɛ awuo mu mo nyinaa ɛfiri ɛfiri bɛyɛ awo mu enti nipa a wonya nkwa me de enye wo ansem a enti na efrese ye wo aso me na ma wo ho ene ye wo de be aso de ma wo ho ni be wo ba wiase a na mi ka kan le se papa de papa ma ye bi da wo ti nyango pa ansem wo mfa atom da kura ba na wiase kura ba sai kura ne ka wo ansem pa na mighty prophet bi kura sore na wo ye announcement na wo bokoko na o yi niema kura di kura nipa bi wo to ba tia na so nya de bo mfa na sɛ nipa ne deɛ ne nkra de odi bɛ wiase ya na sɛ ɔne yɛ wo no sɛ ɔnyɛ ɔbɛsɛe nti maame wo ne bɛ wiase nyinaa na wiye no ana deɛ bɛyɛ ɔsɛe na ebi ne mo nso de ya wɔn mu nya nkwa enti deɛ me na mekyerɛ mo ana sɛ Nyankopɔn adani fa ɛto hɔ ana ɔhwɛ wiase ana ɔte nipa nkwa enti nyɛ sɛ bi a yɛkɔ bankokɔ yɛ kuruse na nipa bɛ gidi yɛ no ana badana bankofo nya nko sɛ wɔyɛ yɛbɛkɔ bɔduma sɛ akɔnyamsɛm awoi ebi kwa ebi nka bɛ ebi no saa wade ebi no bɔkɔ na so mu di wɔ Awurade ngomam wɔn di wɔ Nyankopɔn ngomam ndi yɛ kwa ɔpɛ ne to wɔn te ɛne no the voice wɔn te ɛne no na wɔn di meka na Awurade agye wɔn nsɛm koraa na fe obu wɔn bɛm na obu wɔn bimo na wɔse wɔn anim nyam nanso enkae mo di a se enya nkɔ ho nanso ebi no yɛ nya deɛ bɛ nkwa wɔn se yɛ kɔ ntom nya nkwa na dabi wɔn di wɔ Nyankopɔn ngomam ɔkyerɛ wɔn di ansa na wɔbɔ wiase ɛni sɛ tumi bi sɔre wɔ wiase kora na bɛka nipa kora agu dam ne ba wɔn bɔ Nyankopɔn di ndimbɔne na Awurade Nyankopɔn di ansa kora no wɔn Awurade kyerɛ wɔn di wɔ ne ngomam ansa na wɔbɔ wiase no wɔn de ani die bɛma adi Nyankopɔn ɛyɛ sɛ bɔne bi wɔn ni akyire because edi ka kyerɛ wɔn di ɛwɔ wiase ansa na Nyankopɔn kora de bɛbɔ wiase ɛna ɔbɔfo na wɔde adi sɛm ɛkyerɛ adwo no kyerɛ adwo nsɛhwɛ tumi wɔ yɛ bɛsɛ do wiase nyinaa no na wiye ni o ɔbɛsɔre fɛfɛɛfɛ ebehu sɛ ne munyam bi wɔ ne ho wiase nipa bɛtu adi n'akyi ahoteefo a wɔn dɔ Awurade wɔn nsuro Awurade wɔn hu saa ɔbɛma na wiyɛyɛ nti wɔn deɛ wɔn ni n'akyi na wɔn mfa wɔn nkyɛn ne yɛ biara so na wiasefoɔ na wɔn ni bɛfira na bɛyɛ wɔn sɛ bia dabi na apie na wɔn deɛ yɛdi akyire na afei ɛnam sɛ ɛnyɛ wɔn ni awie pɛ ne ntino sɛ awie ne ba a ɛbɛyɛ wɔn nwa paa o nipa na ɔbɛsɔre wiase a ɔni awie pa no safe wiase fun we saa sɛ ɔbɛma na awie nyinaa ni ɔdaadaa ɛde a ɛna ɛbɛyɛ wɔn nwa paa yie bada wɔn teefoɔ deɛ Onyankopɔn mɔfoɔ na ɔde adi sɛm kyerɛ adwo no kyerɛ sɛ nkɔfoɔ Onyankopɔn di ka kyerɛ wɔn di wɔ ne nwoma mu di ɛn surprise wɔn because wɔn bɛhu ɔbɛma na deɛ bɛyɛ na wiyɛ hallelujah ɛdi Nyankopɔn awie nkwagye ho asɛm ayɛ dɛ bɛyɛ atoɔ na ɛne na wɔn sɛ deɛ obiara atra no ɔsɛ obiara busa wɔn ara na wɔn sɛ manya yafra me ana that's the question also obiara busa no I am called I am justified I am glorified yafra me yabu me be mo ana yasema ni mo nya mo ana I was obiara de be ebusa ne ho praise God di Onyankopɔn asɛm aka na sɛ obi a wanse bia wotena so ebusa wɔn sɛ ya na me yafra me na yasema ni yabu me be mo ana yasema ni mo nya mo ana ubehu si yafra wo a onte obati o sister wotena so ba mo nsampa ma te Nyankopɔn na ma ba Nyankopɔn nche na wote na wadi Nyankopɔn fro na so wa ma de na ɛkyerɛ sɛ wo afɔbuo mu ɛkyerɛ sɛ abufu a ɛda bɛ ɛda wo so obi an cheke ono ana bra obra wote mu no na bet ma wo nsampa yafra me
because ya frame yan come into sabere ya frame ndi mini sabere aboni ni nti febra a wotimu hwe obra a wo bo hwe kwa ya wonam nsuo check wanga sa ho se ndi yabu mebem na sa de we de se yemu mebem mo na obi nyankopon bu no be mpa sa te bi pa obetinam obi nyankopon ashe ni munyam pa ntimpa nyankopon ashe ni munyam pa na me yese yi check your Christian life. So I am called, I am justified, I am glorified. Yasema ni munyam wana anase yasema ni munyam obi ahwe ono an nkrabia nkrabia once America say me nkan ko za na wi asefo do maka no so bia obi wa do kan say me nkrabia nyam nkrabia ndo wi ase di anya well busa wanga sa wo say obra wo ti mo no wo te call no de be na wa ya fa call ho. Praise God. Uwe fie wa heavy ana ye fie wa heavy ana hallelujah. Oh eni yi se me bre pa o hwe ade wa de baba ye ni wa de kwa wotena henie mo no abofo na omudi ka omudi nyankopon na tie na so ye kwa heaven ho a nyankwa ye sa ahoho ho na omum kwa ye sa manifuo na kwa ye se ahoho bi anga okoba bi na bi a manifuo bi na okoto wo ma anya sa nkwa ye akoya ahoho bi na bi eba ho nyama ye be hu no se ya ba ya jade eba fie hallelujah. Nkwa ahoho da bi akoya ahoho se bi ko mo nya ahoho de o mo wa na tie na so bi wona akwa fura ho hwe na akwa se wa akoya ahoho bi ho da bi o masada ni mu ye hu no se yakofa he ye ja fie papa fie nie ampa hani me fie ampa na se ya shawo de eba ani mu nyam because ye bu obem eno ankofo awade abu wo mo bem ni pantimi nya de eba emu wo mo fo awade ni panso ntimi nsa wo mo na de ehu no se okra sai se wanga so hu wo se wonkra bia na eda adie se ma tin nyankopon sem de meti ye ene me dikan wo se ansa nyankopon bobo ewiase no na wodi ka aya selection na wie yo nyankopon ne dodo so bebre ni wa no na wa hwemu wa no wo se ma me asmasi obebe wiase hebe bu no se obobra bone wa konkonsan he wa nsani what say what na niete na so e bia e na se magine nkwa wa twene ni wona nwuma mu di ma no ma me bia no onu monto ma me mo se bia nto kwa niete wa on fa bibia ho ni mabasa no na ma ofune mo frase na wa ya na ko pa wo fa no nya call from heaven as message obana wo ti mo no se jai enye bio mi wura mate when oni mo se ma mi wura ya wan ya me awurade wo mo bere bi ma nenye ho no medika kire wodi e wo me nwuma mu ansa na me bo wo sa de no jaye wanya ya me yudi afre me nwuma mu mi wura mate ni pana tene ho afre bone ho ni wasura awurade awurade ni me ni pana dibem he is justified because ni pana fe wa tene ho afre ade na ngopon se won tene ho mfre won ho na afa ngopon ba se ni pana de ebe ani monyam ani na kristo fo se ye woni monyam abrabo mu no because awurade ase ani monyam obi ade ne ho ngofa unkodi obi nkongonsa won ko ni pa bi aje se won nenam basabasa bi adwama mo ne afindi nyina ya tie wo fire ho na obi a wase ne wo fire sa na ma wo nyina oni ani monyam oh holiness is beautiful awutu sa ahotia na kronkron ye de fe pa and it is powerful ayo tumi pa oni pa na hotia pa o tumi pa yi na de meka na se if ya wo mu na wade ye de be oji ye nkwa but ye de meka ne o kanya mesama kire wo mo tie asase so na asem wo di ehinta asem nyankopon nko asem wa enti ye kogo preach kanya mesama kire ngofo a ne obu ofa na sa asem na na mo kana bible mo se ngofo nya mbaji wo mo nko di ka di wo mo nko wie eyin se bi nyankopon no adi ka to enti mi de mesama ye bonsamba hwe de wo ka wo so ye bonsamba o nyankopon kire ngofo na wo ho wo yi wo mo to na wo ho na call abani ka tiro se awurade nyankopon ofre wa de o ka na sa me de ya ntre me ni wa nwuma ansa na ebo wiase ti me hu sa me ya me nkra bia me ne bo wiase de enye na me hu sa me ni nkra bia pakura nkra bia pa de me ni bi kura o wiase hwe obia enne wati nyankopon asem won se na waje de obia won se wo good destiny won nkra bia de be pa na so me ne se engofo bu wa awurade bayi ni ebeyi wo modin afi ne nwuma mu akire na de nka won asem ne ebi no so mudi di en kwanya ngopon mu kura da di buku pa na so betwe sangofo niwa wan tire mudi won ngum mu endi awiase awie ne beduro ngofo na ne baje wo mo nkwa no anya se bi ya mo ti asa na mo ti di yo
na omu di kaji di yakura ansa ne ye de be ye wo mo nipa ne oba wiase no na ya plant seed bi woni na aba bi ye de be woni pa ni mu aba no Nyankopɔn duadua nkrofo bi mu and ye de ne say ye de na sam na ekoka kire wo mo Ewade efre mo Yesu wo ba enema se na ekon so mo tepa na fe mo aye de be no mo adimika na de say afuo bi ya do na mankan ye sha asasna sie dopa na fa se ewie pie na nso to guso pa na fe na aye de be na yi ne hu adi ye kwa ka Nyankopɔn asama kire nkofo no Nyankopɔn de ka de mo awie o odi ka de mo awie na so be nya se edi ka ye mo ko afena ya debe na yi ne hu adi ye kwa ka Nyankopɔn asama kire nkofo no Nyankopɔn de ka de mo awie o odi ka de mo awie na so be nya se edi ka ye mo ko de be ansa hallelujah amen obi yedem obi anteke no say eyi mi to ba ansa na eyi mi to bo ti ehunu mi sie ti mi ehunu mi sie ana ededi wa sankam ebededi wa ntiatere ebetie no na afa ebi sampa wo yi atuo obi yedem wudi bi mo aware mu ana wudi bi mo ozika sam mu ana wudi bi mo dada asesena mu ana atira fo de o kan yin se Ewade ni kan woni pa na mabwa wie na Nyankopɔn so nipa ntimi on yentimi nya bibia ma Nyankopɔn nsala gene na se ene wan asɛm a ene wo asɛm o Ewade asɛm a de Paul kan ya na se emra Nyankopɔn asɛm ba Moses nkyɛ ne Moses Ewade ka kyerɛ Moses se enipa me Ewade me yema yɛhyi ne ama no sa nipa no na me yema yɛhyi no ama no enipa me Ewade me hu ne mɔbɔ no ɔno na me hu ne mɔbɔ de memmoa ne memmoa no na so anya se bia Nyankopɔn nipa bi wa wo de memmoa no ne hu Nyankopɔn hiu na de tie ne se nipa ne ba wiase nipa ne ba obedi awu nipa ne ba wiase abɔhye nko na ɔbɛyɛ nipa ne ba wiase dantla nko na ɔbɔ nipa ne ba wiase na awale sɛ yɛ nko a bibia de me nsa na dwene na kuma bɛyɛ den ne sa na sa nipa Nyankopɔn hu ne se wo kura nkra bia bɔne ne Nyankopɔn akyɛ ni wɔ ne nwuma mu ana na watwerɛ da bi emma sa da biara da obi ancheke obra otimu check obra wotimu check wangasa wonhom check wangasa wakomasi yasemani munyam yasemani munyam wana ana yensemani munyam yebu mebem wana na se yebu mebem timi hu me ho say because udibem wa be so de be udibem na tumi na aba so le wi ase ne yaka ho asema to na ho yin tasem ne yaka ne nti Oma ya ntwe omudi e wi ase emfiri e mo wi ase no ne ya twe omudi e wona nwuma mu na Nyankopɔn ne ho wonwa paa o awontoto so mu nipa be nyina hodo nyina mu no Nyankopɔn ni awontoto so bia mu asem sa awontoto so we di e bi nipa be asem minu medime di na atwe ne din atwe omudi e wona nwuma mu me da asem ne be ma wo mo na me nipa so mesire na akɔka me ho asem akyere wo mo okay e bia se na asem no e be wi ase ne beye na matwe ne nyina ewe ono a ne nwoma mu this generation we die omdo bi eni mu obagima asem wadie na atwam na sa wondo to so mu die nkofo be pie mu a omo teme ho aso omo so me pa at least menya be se 500,000 a omo to me so omo di ne kura pa yie ankwa se bia ankwa mfani mu obi ana se bia nya atwum bi ne omo so me pa afira kuma mu na atwe omo di ewe ne nwoma mu ani pasments we omo ye nyina bi omo nim omo teme ho aso omo suro wewe na atwe omo tin ewo ono ade be ne nwoma mu waye sa besi awonto to aso a edi akire mu na nti awondo do aso edi akire de bia ni passe ne betie mene na awondo do aso edi akire se na me ma ade Ewurade Nyankopɔn ni nyuma oba nyina fira hase eni bo nsam ye abon an surprise Ewurade o anya ne nwanwa ene na wonyi Nyankopɔn anya ne nwanwa oni mesa kwa na be yasa no oyɛ saa nso ase no nso bɛyɛ de bɛyɛ wɔbɛyɛ hallelujah wunya nko crusade ase ana sɛ edika de nkwa nsa ne yɛwo wunya nkwa ansa ne yɛwo ana sɛ obi ba fie ba adanse die wotina se a wɔne wɔtena ase na wɔn kan Nyankopɔn asɛm no saa bɛ na wunya nkwa ana so de ka Nyankopɔn nsa ne yɛwo edika Nyankopɔn nsa ne yɛ de bɛyɛ yawo ne mo yi wutu wo na woni mse yi watu o hu wo si ene die no hu wo si yi wasi o e de sa wade abranti wa bi wa na nani afam wa ne hu baba ba bi no oyi na de ba asie wo na dwuma so oyi na to e wo na dwene mu de ababa wa ne onimre
edi abrante ne bere mo no na wo yi na bi ya de be akyerɛ ababaawa na sɛ hɔ na ababaawa ne bɛwɔ saa mpa ne na me wɔn nsɛm nipa ne de abae na te tiri mu edi saa na tie na Awurade Nyankopɔn no odi ka bɔ ne tirim ɛna oyi ya na abae to hɔ owu esi ya na oyi ya to hɔ na oyi wo ya to hɔ na oyi wo ɛnkyɛn na ɛnsa na biara da ti nkwagye ne accidental ne lucky ne mo Nyankopɔn de abae ne sɛ ɛne na wɔn mo ɛnkɔ heaven deɛ mo mo due die because sɛ ɛkɔba ne nso ne nkrabea sɛ wɔwɔ de a sɛ na wiase na ɛhu wiase ne ɛhu paa nanso nim sɛ wɔn a wɔdɔ Awurade no ade nyinaa bɛdi aboa wɔn mo nti ɛna botae a mene mo adeɛ nkyerɛkyerɛ anie sɛ obiara ne ka ɛnte ne ho ase ho sɛ nkwagye ho hyehyɛ deɛ asi awie na biribi a Nyankopɔn di kan ehunuyɛ ɛna ɔtwerɛ ho asɛm no to hɔ ɛde asi ti wɔn din ɛwɔ Awurade nwoma mu wɔn wɔ heaven ebi wɔ da wɔ fan ebi wɔ hengua wɔ heaven wɔn hengua no ɛwɔ hɔ ebi nso ɛni biribi wɔ hɔ wɔn ne hwɛ wɔn bɛ wia sɛ wɔn deɛ yɛbɛhyɛ wɔn saa na ɛwɔ wɔn fi awuo mu ɛde sɛ ɛsɛw yɛn akora no bɛ wia sɛ asɛm a wɔn bɔ bebree yɛn ho na nsie ɔbɛrɛ bɛn na wɔbɔ adwempa bɛn na ɛbɛhunu akwadaa yi ho yɛn ho biribiara wɔ ne ho na sɛ ne bɛbɛ wiase nyinaa ne nkrabea nyinaa nyɛ ntɔkwa ne aniade ɔmama na wofoɔ bebree kɔbɛ sɛ abrante no kora bɛwu afiri wiase ne wiase ɔba na wɔma nneɛma bebree no wɔbɛsɛsɛ nneɛma bebree because ɔni nkrabea pa na wiɛ nyɛ barehwɛ obi de sɛ Jacob na wiɛ yɛ na wiɛ ɔkora wiɛ papa na ɛnyɛ sɛ ɔyɛ papa no ɔyɛ sɛ ɔyɛ papa Nyankopɔn ɔgye ne nkwa na yɛnya ngo no ma ne ma yɛ papa ne yɛ dɛbɛ ne agye ne nkwa ɛna mi ka sɛ nipa bi wɔn so de a wɔn mu ni bɛfiri Awurade deɛ bɛɛ ne nwoma mu obeyi wɔn di afiri mu ne nwoma mu later obeyi ɔbɛpa ne wɔn di ne di kɔsɔ ntumi ne wɔn nsa yɛn akɔ yam ne nyɛ nkasa hallelujah yɛn akɔ ne nyɛ nkasa hallelujah mɛ nkasa yɛn akɔ no Awurade abɔ afiri ɛni o. Obuya bimu o wasiya ni monyamu o hallelujah ida wa Nyankopɔn di anse na sa fe de ehu bi anya de be eni ho ngo afe de unya ko ho wote voice no identify voice eni bi na wote ye sa fe de unim enne no that is the voice enne no what enne aye call ya frɛ emra nche na ye be bɔ mpaye me obi anka sɛ me die kwambe so yɛn hum yɛn nsie wonim saa yi ntasa no deɛ ɛne ɛbrɛ bi a wotem wɔ nti no sɛ kwankoro yareɛ bi wɔ wabrabɔ mu kwankoro yareɛ bi wɔ wabrabɔ mu hwɛ ni yio mehwɛ ne yio die pɛɛ firi akoma mu na watwerɛ wɔn din ɛwɔ ne nwoma mu nipa sɛnɛsi wɔn deɛ wɔn yɛ nyina bi a wɔn nim wɔn tem nwoma so wɔn suro wɛwɛwɛ na watwerɛ wɔn din ɛwɔ ɔno adeɛ bɛɛ ne nwoma mu wɔayɛ saa besi awoɔ ntoatoa so a edi akyire mu nti awondo do aso edi akyire de bi a nipa sɛ ne betie mene na awondo do aso edi akyire sɛ na meyɛ maadie Awurade Nyankopɔn ne nyuma a ɔbɛyɛ nyinaa firi ahaseɛ enibɔ nsɛm yɛ abɔ no ansɔprase Awurade o anyɛ ne nwanwa ɛna na wɔnyɛ Nyankopɔn anyɛ ne nwanwa onim sɛ akwa na bɛyɛ saa na ɔyɛ saa nso asɛ na ɔno nso bɛyɛ dɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ hallelujah wonya nka wɔ crusade ase anaasɛ edika agye wo nkwa ansa ne yɛwowɔ wonya nkwa ansa ne yɛwo anaasɛ obi baa fie ɛba adansedie wotena se a wɔne wɔtena aseɛ na ɔno ka Nyankopɔn asɛm no saa bɛ na wonya nkwa anaasɛ wode ka nya nkwa ansa ne yɛwo wode ka nya nkwa ansa ne yɛyɛ dɛ bɛyɛ yɛwo ne mo yɛyi wotu wɔ na wonim sɛ yɛyi watu o yɛhu wosi yɛ ne deɛ na wonya sɛ yɛyi wasi o ɛde sa wadeɛ abrantewa bi wa na ɔnani afam wa ne ho ababa bɔ bi na oyina de ba asie wona adwene so oyina to e wona adwene mu de ababa wa ne onim re edi abrante ne bere mo no na oyina di de ba akyerɛ ababa wa na sɛ hona ababa wa ne bɛwo sampa ne na me ho ansɛm nipa ne di aba na te tiri mu endi sana tie ne Awurade Nyankopɔn no odi ka bɔ ne tim ɛna oyi ya de ba ya to ho oyi asie na oyi ya to ho na oyi ya to ho na oyi enti ne ansa na biara da ti enkwagye ne accidental ne lucky ne mo Nyankopɔn de ba ne sɛ
and then one more uncle having dear Momu dear because say a command say and Crabia say or what they are. So now we are saying if you are seeing finance in the Omo rather. I didn't know be dear Bomo. And the Anna Botaya minimal at the end to so be any kind and once and what you only said a series. Maybe be a young pony kind of and or kill and once and two and yes, to Omudi or Rading Memu, Omo heaven. If you were down of fire. If you are in our heaven, Omo in one or if you any be our one baby, I said, Omo dear, you have a show Omo, sign a woman free or a woman. And said, it's so. You walk on a baby, as not some baby, yeah, we know see it. O brabɛ na ɔbɛbɔ adwempa bɛn na bɛhu no akɔbɛɛ yi ho ehu biribiara wɔ ne ho na sɛ ne bɛbɛ wiase nyinaa ne nkrabea nyinaa nyɛ ntɔkwa ne aniade ɔmam na wofoɔ bebree kɔbɛsa abrante ne kɔ bɛwu afiri wiase ne wiase ɔba na wɔma nneɛma bebree no wɔbɛsɛnsɛ nneɛma bebree because oni nkrabea pa na wiɛ nyɛ bare hwɛ obi de sɛ Jacob na wiɛ yɛ na wiɛ ɔkura wiɛ papa na enye se oye papa no ye se oye papa nya ngopon oje ne nkwa na ye nya ngo no ma ne ma ye papa ne ya de be ni ade ne nkwa ana mi ka se ni bebu wo so de ya wo mu ni be fire wa de de be ne ngoma mu obeyi wo mu de afire mu ne ngoma mu leta obeyi wo obepa ne omudi ni because on tim ne wo mo nsa ye na ko sinya ina ko ya mi nya nga se hallelujah ya ina ko mi nya nga se hallelujah Mena si enya kolo. Awadi akwa fe ni o. Obuya bi mu o. Kwasi ani mu onyamu o. Hallelujah. Idawali amu po di anse. Na sa fe di ehu bi anya de be eni ho. Ngo afe de unya ko wo te voice no. Identify voice. Eni bi na wo te ye. Sa fe de unim enne no. That is the voice enne no. What enne? Aye call ya fere. Emra nche na yebe bompa yi me obi anka se me die kwambe so ye hum yansie ye hum ansie unim sai ntasa no die ene ebra bia wotemo nti no se kwanko yare bi wo wabrabo mu kwanko yare bi wo wabrabo mu hweni yo mi die ewade de hwekoma mu na enkofo mbeje nkwa ewade beje wo nkwa no waje wo mu awie wo de mani pa ne di nyango pa atem obi emeka se obi kura egunsa o se ogunsa akonfofie obo ntwene ne ma wo ye nyesa ndo to akura ha na nsa pɔtɔ nyango pass ne adwa no afisa efinu ne adwa no kura afisa efinu ne abu ne bem won ko sa nkwa sia de ne kura de ba mu bio mo ka se ada na onya nkwa ana ehu na sie ntira ehu na sie asamere ni ba no ne Yesu sia no ama me ne ho tinyefo bu no so kwa so nyame ansem no atire wade Yesu kire no ano ehwa na ode wade Yesu di ye ehu na ya de ba asie eyi na to ese di kai ne to ma me di kai ne to oni pe bu wade anasem a wo pa ele me ka se mo a wo asem a wo na me pa se man say like the rich man be a what no one some Luke 16 no one year oni be wi sa pa na nka bia ode be wi ase bia anye nka bia ode be wi ase bia na nye obanna mi yasu no musa ema enemi tetem ema no obobra bebre wi ase nanso awie pa de wa anya bi ekoben so de call de ba asama de ko huna mane oni nka bia pa na so de be wi ase wo mo bebre nanso bi se Lazarus de na o de be awie pa na ne tin e wo awade ngomamu edi de enna de me hwa akatira mo no se free no obi a wonum se yebu obi na wotin ka se yebu mebem yebu ma be hunu ye fra wa be hunu ye so ni mo nya be hunu ne mo yitu wonna wunim na sa nya me se atadi wa wabra bo mu no hwe wabra bo su yie na afrafrafo betimi aba omudi ni wade ngomam ebi won de o meba me na o meba nyango po fie die na so omudi ni nyango po ngomam mu o me fam se afrafrafo na ni Israelfo ne de be e ba no won de mema akon de mema mo kwa adade won de mema mo nema bia eni sai modi echi mo kwa di echire na so unim sampa wodi won nyango po ngomam di a engaza so si yesi ndimi so yesi benti ko o wale se die na ye no hwe emre wodi won nyango po ngomam ndem di ka busa mo se ye ebu obi wa wale mu ana ekwa mfa so wale ekwampa na ekwa mfa so pesika na ekwampa
die odi sika ya na se Nyankopɔn ni munyam ana wunya ni munyam awurade anim ni bebi wona ni nanim nyam awurade anim because ne bra watimu na nya ya ntwe ni wo wiase ahase ne no owu ade be ho sampa ni pa ne ntwe ni din ne mo nsani pa be no wo wiase ne ekwa die oni me ngase we ya twe ni na se ntwe ni din na intasam ebi na ekoso no a na oba be Nyankopɔn ayede be adi so ehuni si ya yi ni to wansa amen okay yeba sorry ayan sebi ya da ho se Nyankopɔn di kai ayi nkrofo bi ato ayan sebi ya da ho se nkrofo bi wodi edi kai wo mo ato ansa ne ye wo mo enu nti won so ga won se waka ho bi Awurade Nyankopɔn di kai wa da to yina mo wi ase no na wodi wo Nyankopɔn ne ngoma mu eni yese bia wo hu Nyankopɔn anya se ye da bi wodi kai nya nkwa ansa na asem bi mu do na wodi eye Nyankopɔn yin tasam Awurade nkwa na ni mo mo nya nkwa ansa ne ye wo mo ana Awurade nkwa na ni mo mo de wo mo san ya kwa ansa ne ye wo mo no yene ti wi ase wo mo de yin tasam aye obi anim ne mo munya nkwa de wo sampa na me di Awurade ngoma mu ya tire me di ansa ne ye wo me na sampa wo hu Nyankopɔn ni program ba tiro no hu Nyankopɔn ni hisi mu awo se bia oje na wanya no enye kwa ni me bibia hu no si yeye onu si yeye ne just nti Paul so obi anti mu nipa no for the biara da for na mali to nipa na no ya nipa ne hu na sie yeyi na to ya bu ne pem ya fre no ya se ne munyam na wo ko so na ase wo ko se na ase Nyankopɔn emma sa da biara da ye wo efie e wo heaven ye wo ahinwa bi e wo Nyankopɔn ahenni mu oso ene ye efie na ye ko Nyankopɔn nche ya ye nkoya ahoho na bofo ne nkoya manifo na bi ebe wo si akoye ne ya fie cause afena Awurade asiesie tena bia pa bi amaye enundofo be se Yesu mu de wa ye donso enundofo be se e de be worship Awurade obi a wa na wunyanya ofere se Awurade efre wo Awurade efre wo obi a ntwani twa abraba wotimu no ne ba to nkra bia ho se ene bi ha wo abraba mu a wo ti bia bi mu anya di a he say ene e wo wi na ehu obra ye bo ne no ebi edi kai si wo Nyankopɔn okora anim wi ansa na ebesie ye ene Awurade wo hu ye mabɔ mum na won say what edentofo be say Yesu mo de wa ye donso Awurade ya de pa se odnani fa wi asine mu a ena osala te nkofo be to ho say nkofo we de o meti mi adi oh Awurade ya de pa wo ya to te ni Nyankopɔn
to assemble the second or more because the cat told me on the woman and over we are here. Hallelujah. What you have been among friends. I hear we are the bear, Papa, and Apple, and then my young folk who yet. You see a friend and a warrior. If you are young boy, you put young boy at town of your woman. If you are one young boy, town of your woman for a woman. What town of Isaac, when yes, I'm saying the book of the answer them at town. I'm the king of the family king of crowd. Oh, William Upper, I'm funny again. Never put that. I am a double pa. I don't know if I woman. I don't know if I woman cry, if I woman was it. Obiani ntum sampa. Yes, Ewadi wuni pasie. Na oyi di panis esi o mu sia. Na oyi o mo to. Na fe ni wa fe o mo. Pro mu ya. Ni o bulo mo pem. Ni wa sha o mo ni mo yam. O ni mo yam atari asa sango ofo no. O mu cha boni ye. Who jump and see a dear? I'm going to go Paul. So we never to what they are. So we never see it, and then I'm crab your hallelujah. There is mercy. Then there is a destiny. Sanda biaraja. People are with me sanda biaraja. Ya kuta woman sana baya. I know one someone. I know one someone. Na I know point in someone. That's the voice, no. And need to be energy. The voice, no. The be as I'm energy. Oh, you di my phone. Yes, I am a fool, mommy. My fool, hallelujah. Mommy and Kenya Niasa Manchia Obia. Mommy and Kenya Niasa Manchia Obia. Because I didn't go on Kwan and we can Crabia. I didn't go on Kwan, you were more grand Crabia pa. And in Crabia Bonnet. Mommy and Kenya Niasa Manchia Obia. And if I was a beer or tap and I was a beer or Bokwan and I was a one winner. You see what I didn't remember. I didn't know. I don't press any panel. From young Kenya, there's a much young for. Carabiana will move. Carabiana was shot. Carabiana when I was war. That's why I know I fell. That's all I have flow. That's why I fell. Now I never had a boot. No one was in my home. Oh, and you young girl was through Rano. And you young girl was through Rano. And not a radio flow. Because I never flow. But then I was said, come here to me, come and come and show home. Now, who didn't go crank crabby upon you, crank crabby upon him? Who didn't go crank crabby upon him, crabby upon you?
Oya di boyini na wachina obe otin de ni. Kiti wo wade mu mamu. Yensiesie ho. Ni yanko. The Kureo, Nado, na never hear say you know ya bo Awurade empire say Awurade moye because Abraham timuna no and ebedi dance ya kire say obu ye pem ofre wa hye ni mu nya because ya te brabi mu ena nkwampa be so obu ye be mo ya warerie mu obu ye be mo ye sika asem obu ye be mo ya adwo ho ya ho brase di ye ho dance ye do di ye ho dance wa hye ni mu onyam odani munyamata are bi ase already siesie kro bi amaye enya ho ho da biara da ye bo nyankopon pa ye sere wade se wo ma wade nyankopon di kan ayi wo mo sie na bi oyi wo mo to won e di ka kan se obi mo ho a bo yi wo mo di afiri nwa mu na so wade ma no pa ye ye bo wade nyankopon pa ye se won hye ye ni wo ya abra bo ho na ntimi enkura ye bimbo mu a enkosi ase yi na ye mo wade pa ye so emo empire na onyankopɔn tumi anhyɛ yɛn ma Awurade ma ehu bi nka yɛn Awurade nyankopɔn no anhyɛ yɛn de wɔ n'asɛm kɔnkɔn ho yɛma Awurade mpayɛ yɛma onyankopɔn mpayɛ sɛdeɛ bɛyɛ yɛbɛnya tumi emu ahoɔden yɛde asoma Awurade yɛn nyankopɔn Awurade na asase yɛn adi ya nkurɔfoɔ mɛtena asase wei soɔ no yɛnya nwowɔ ma ɔmo nyɛ papa anyɛ ɛbɔne no na Awurade nyankopɔn nim deɛ obiara bɛwia nsi ɔbɛyɛ ne wagya ne nimdeɛ so ne wakyerɛ ɔmo niwɛ wɔ ne nwoma mu ansa na wɔmbɛtena asase wei so nti nipa nkrabea wɔ hɔ yɛwɔ nkrabea pa wɔ hɔ ɛna yɛwɔ nkrabea bɔne but ɛno deɛ ɛyɛ nyankopɔn no wayi ntansɛm busaa wo sɛ I am called wafra mi anaa wafra mi anaa wabu mebe mu anaa obu mebe mu makoma mu anaa obu mebe mu makoma mu anaa ne wahyɛma ni mu onya mu anaa Bible kyerɛ sɛ oyi ɔmo esi ato hɔ no na afei ɔfrɛ wɔn mo no ɔbɛso ɔmo ani mu onyam obiara hwɛ n'akwa yie obiara hwɛ ɔno ara ne bra yie na obiara ntumi nsuo Awurade Nyankopɔn na wɔn nkronkron nhyɛ yɛn ma ogufu abɔ Awurade mpayɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ na Awurade nkɔ so a ɛnhyɛ yɛn de ɛwɔ n'akwan hɔ Unsa nkrabea wɔ hɔ
Awurade bebree osikane no ene enkrabia pa obe wiase nyinaa no na say on dia oyoba obayira fira wo mu oyoba wontimi anya nkwa there's no be any papa no nkrabia de be wiase e ko be say papa no owu ya no be any mosikane nkrabia de be wiase bonfire Awurade say nyankopɔn ma ne tumi anhyɛ yɛ ma nyankopɔn ma na ho ɔne ntena yɛ so yɛni empire a ɛsɛ nyankopɔn sɛ ade nkɔso a ɛho yɛ mɔbɔ ne ɛwo sɛ nkwa no yɛnyaa ne yɛpɛ nka ho ne mmom sɛ afei n'asɛm ba yɛ nkyɛn deɛ a na afei n'asɛm no yɛpɛ bɛdi afra na afei yɛde yɛpɛ gye n'asɛm no deɛ a na afei wohu wankasa w'abrabɔ sɛ wote wɔ brɛ bi ɛyɛ mu n'asɛm mu na wonam ɔwaresɛ mu wɔ brɛ mu wo kasa mu ne yɛ nyinaa mpo ɛkyerɛ sɛ nyankopɔn ba no ɛyɛ sɛ yɛbu bem ɛbɔ nyankopɔn mpa yɛn sɛ awurade me asɛm ɛntena yɛn mu deɛ ɛnyɛ yɛn asɛm ebi wa yɛka sɛ obi ni nkrabea paa ne yɛ nipa no anansɛm wɔ nyankopɔn yi ntansɛm nipa mo ti wiase nyinaa deɛ wɔn nkrabea po deɛ wɔn nkrabea po wɔn mo yi wɔn to hɔ ana wɔn mo yɛ hu wɔn mo nse wɔ wiase wɔn na wɔn bɛ wiase a nyame asɛm biara na wɔn fa mo bra biara na wɔn yɛ de wɔn ampɛ wɔ wiase deɛ nyankopɔn nko ara ne onim na mo sɛ asɛm na ba yɛ nkyɛn ne yɛ tena asɛm ne yɛ gye na deɛ wɔn to so ne yɛ wɔn pɔ ne yɛ dina asɛm so deɛ a ampa na wɔn nsa mpa ehu si yɛ na aka nkurɔfoɔ bi a wɔdi ɛhyɛ nyankopɔn deɛ bɛyɛ ne nwoma mu na nso na bɔnsam firi wiase ne sɛ nti yɛbɔ nyankopɔn mpa yɛ mmerɛ nyankopɔn bi yɛ nneɛma wɔn sɛ yɛwɔ kuro bi na afei yɛwɔ efie bi yɛ daakye bi a baakɔtena mu nyankopɔn nkyɛn na ɛno ho bra na ne yɛbɔ yɛ srɛ Awurade sɛ Awurade mi ndi mmɔ yɛ bra nkosi aseɛ ne ho sampa ɛnɛ wɔ ha ɛnɛ asɛm a wɔteɛ no na wɔagye adie nti wɔ nkrabea pa wɔ wiɛ pa na nti bɔnsam so bɛtaa ɔbɛgyina ani so a yɛde bɛsi wo so ne yɛbɔ Awurade mpa yɛ sɛ ɔnam na dɔm na ho ne bebree so nkanya ne wɔnsi adidi ade ne na ne nkonidifo kɔmi sɛ yɛbɛwuo yɛmɔ empire because we are justified yɛbu bɛm na obi a yɛbu bɛm deɛ ɛna wote saa ɔbra wɔ mu obi a odifo biara na abrabɔ nyɛ obi a odifo biara abrabɔ nyɛ nti wo sɛ abrabɔ a wote mu onya deɛ a ɛna ɛhwɛ yie deɛ yehu wɔn mu nyam nyinaa ɛyɛ wo dia wodi ansa na bɛ obi biara wodi ka ɛyɛ ho nhyɛ to wa ansa na woni ma won to so awodo nyinaa mu ansɛm wɔn bɛgye wadie na wɔn te wɔn asɛm wɔn nyi woni nyinaa ɛna wo fa ahoma bi ɛna wo kyerɛ nkurɔfoɔ no din ɛwɔ wɔn nwoma mu a wɔn nwoma de si ɛyɛ asafo Awurade ɛna wonim ɛna wankasa wotena ase hu kwan ya bɛfa so abɛgye saa nkurɔfoɔ no nkwa nti yɛnya ngo wɔn nyama ewia ase ma ɔmɛyɛ papa ana ma yɛ bɔne no deɛ bɛyɛ no adasama bɛhunu sɛ nkwagyeɛ no enyina bra nipa de bɛ ewia aseɛ ne mo egyina wo Nyankopɔn wo ni mo die a na wo ni bibia dada no ho ansa ne yɛ wo nipa no so ne ntina wo twe nipa ne wɔ wo nwuma mu na wɔka wo tefo nyinaa nso ɛboa no asafo yɛ wu a na deɛ wo yɛ nie wo nya ho yɛ si a na wo yɛ to a na wo frɛ ne a na wo bu ya bem a na wa hye anim wonyam wade hu yɛ mɔbɔ ntimɛntena wadom mu tumi ya bɛsɔre wɔ wiase nneɛma bɛ bɛkɔ so bia nkurɔfoɔ bi a wonya ma wɔ wiase a wɔtwerɛ wɔn din ɛhyɛ wɔn nkwa wɔn mu deɛ wɔn mmerɛ wɔn asɛm atumi bɔne bia na nkurɔfoɔ a wɔde wɔn a yɛntwerɛ wɔn din amfiri wiase ba ne ma asɛm yi ntim wɔ yɛn mu ne nya tumi mu a wɔde mfa nye w'adwuma wei deɛ wɔyi nta nsɛm wa nye nipa biara nsɛm wa ɛnɛ wase bebree mpo wadom kɛseɛ no nti amen